here for the lady and Aisha. Nsuta Akamadou a ho ne de ni ache ne ne e komposewa e na de ni e hwe mu ha no se na so na che na che se eduwa suman fofra wa ba no e na e di asa anasa all this way e o be di omu we so se de be ko so dia no be bu wani e ko so na wa che di e be ko so ha dia suman bia be bia no ye be dan na de e de ache mu SuroWiase TV one SuroWiase anache se unyini nche nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye afen so odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochiri woman anasa okopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia ne be ba ne no aba betwetwe en
No, Nana Gambi. Nana from Akasi. Nana said the Nana Casa Chimini. Sene Udi Dume, Susia, said the Nana Pamba Casa Chimini. See you, Nana Munia Fitisi, Namu Fansisa, Ubejenti, Madasi, Dansenami.
sɛnea yɛde mo hyɛ ase ɛwɔ afahyɛ no ase ɛyɛ kɔmfɔ sɛ woayɛdi n'akyiba nti woamaame aha na dwumadie no nyinaa yɛde ɛba na wieɛ na yɛbɛsrɛ wo sɛ wobɛgye w'adwenkyerɛ ɛde agu hɔ no nso na afei nso woakyekyɛ ɛma foforɔ nso nsa aka dwumadie no de bebree na ɛkɔɔ so wɔ ha no mu sɛ nti deɛ wohuiɛ no ɛnoa na ɛkɔɔ so wɔ ha na kyɛ sɛ adwuma no ne papa nso bɛdi asa fan adwuma papa suman bae ɛhɔ na suman na asa ba adwuma so na kyɛ sɛ wohu sɛ adwuma anom dɔɔta na sɛnsa na ne papa suman na ɔba afahyɛ no bi no ɛna ɛfaa no a ɛma ne bɛnom nsa ne dɔɔto no aha ɛne de bɛsie ma momo ɛne hwɛ yɛakra mo What's the dinosaur? Open so about dinosaur. Open roofing tiles, papa. Now they are poor dinosaur, they are jack. Hey, baby, back open and make come for the amount. And one is say Marful Ventures. Say Marful Ventures, you quack for stone coated metal roofing tiles. Papa, I need board platform at your pro. Jack, your crow from adjacent air prime cars. BB, I'll bet to me a free 0244 8703 01.